te da onyankopon ti asefo ase anopɛ bo nu amane me ka kire wunu ase ono so mfa na fidie nto Righteous TV Ghana ha ba bia wo ene aman na hodo a atwa ye ho ahia Ghana ha ba bia awo no ene aman na hodo atwa ye ho ahia ka kire wodofo no ono so mfa na fidie no ento Righteous TV because ona ma ofisi apa bio ena no pay na anopay Ebra me no wahia no onyankopon ti asefo a oyo so ne asasi ne do wo ma nipa no odo ni mu ni hwehwe bia na odo no e wona kwan sa odo na mu ni hwehwe bia no enum no yi ne bakuru Kristo Yesu adide maaye na ebre bi etese no enipa mpempem ede kai Yesu Kristo na wo bre na wonim se anwasem wo mu ne se Yesu Kristo awo bre ne ye ka ne sa no ensuduru a abosomfo nyina adibi asema meken wo do pa akọchekehwe on se ma wadwene mu kura da Yesu Kristo awo bre wo ene ye kai bronya no Yesu Kristo na wo bre ene ye kai enso akomfo nyina adibi ene 25 ko ye komfo bu kunkum mu a obaji nani e kina the same thing dia kuma na ko wie sa ne se sa no afashi enipa ehunu ante ase misi mi Ifrahim fie kane no ye na nanom ne yanom no we ye ohene na we ye ohene no ebre bi se no ye kai se ye dibru nya na Yesu Kristo no ana papa se no ma se se nwa de kwa abosom no so no mu kura hye na benkum ne nifa aye nipa na dwene mu se aye bibi kwa ene ne yeye bete Yesu Kristo awoda ne ye kai so nyankopon ti asefo ede ni 2 mini na sem ebro nipa ebro yeso ne ba achi ye no ode bedum ye die ntiro nyankopon de Yesu ma ye ne ye wo no obeji ye firi bonem comfortable bosom no nso dibi ndi ne na ye bone ama adenti ade enti ye wo ne de ne ma wo no wo hunu ne ye wo ne de ne ma wo to da so som bosom ta ebrewe obi dibi obi don okod ebrewe obi beti ya fane se ya die bi ohokwa ene me nipa bi ekenka babro na o kai onyankopon na humo bro ne nkaya obere bi etwam se mo ahunu ru anom adom a onam so de behu ye obodom ye no kebre ne don ni senka fedi behunu ne ye beti ase obi ekodi sikaduru ye ka Yesu Kristo awoda ye ne ye fe ne bronya no obi dibi enso odi sikaduru na wakodi ni sedi sikaduru na wakodi no ye wone ma so obedi sikaduru de bi en sawa kwan be ye pe wo enu nti ne ye wone de ne ma wo wakwan yo ebe so nyankopon ni wakwan be ye fe twi wakwan be ye nhira e wo nyankopon ni e wo na ye kai
ohwe kwane a enipa fa so a emu na bo se yese jam asede ya hodo ye hierade a ke na ya na de ya ne se na no na yenim no afi de ono mahumobro beto obi so ho a de na yenim na ye nyina ne yenim no ono de ba bi a waduru no wo hunu da no de ewu ho no na eya ho no na ya asem no enti da izetu fu nyankopon ase se wonam ne humobro so na wonam na dom so na ode ne bakro no ema ye na ye wo no na ye kai no minimo hwe kura no minimi bi te se Ghana yeti ebeye se mfie minu ne mfie mi ayem sa afi kura be se BC bet ma nhwe de ma dwena anko omampani da Dr. Kwame Nkrumah ye wo no wawu early 70s I'm say 1972 ena Dr. Kwame Nkrumah wuye oman Ghana eda so tenase mampanimfo hwefiri ada ye wo no eda so di ne birthday se me yetrofo a wa wo hwe manope wo ne me dansefo ye mampani dada Dr. Kwame Nkrumah Ghana man krokro wo ye obegye ye no ono mukura no mpo no ye da so kai da ye de wo no oje enso obegye ye so de obeye nyina so mpanimfo ama ne nyina ahwie egu so amanfa so ti negie ne de obeye ne nyina eye adwumahunu ena abewie on de oye adwumapaw but abeye adwumahunu abewie de obeye ye no so da so kai adia Dr. Kwame Nkrumah beye ma Ghana man emisa no ma mienu pe na aka akoso modam any University of Ghana ne ye fe ne say Kwame Nkrumah University school awo de ma men kan say school nko ana aka a o man engu no nipa wona ebedi ani mu to aso ebedi akire beto aso amfa adwenbone engu no de aka nyina mo de adwenbone ase no omo de ahoya ne nyame na me yeye eno nam Ghana ma ye fesa no ai se kusi bomu no ne wo Dr. Kwame Nkrumah ye man pende da wo twemu kona efi da ye wo no ne maame wo no e wonze maama mu no wawu 1972 nanso enumpo oman panimfo da so bo ho kama ye kai ne ya wo sem ne se de obeye ye nyina so ana ye no asei enye on ne sei no aboro man ene apamse ye man aye timunti enye me na me ye se mane tena se awaje mani monyam eni kwase onya ni monyam sene me man aye timunti nanso ye da so kai ye man panyin da Dr. Kwame Nkrumah ni birthday ye man kura gay school MC nyuma nyina kura duru wa ye kase holiday na empra hin na Kristo a ye wo no de ma amansan nyina amanaman nyina Israel including ya wo na mosorofo ani monyam ya wo na mosorofo akoma to yam Yesu Kristo ye wonema enipa boni adore na bonsam akekere na akwie no na wo nti bonsam jani mu mane be nipa foforo mane be ye odehye be ye tenene ne konkron ne mu ade Kristo Yesu mu Christ ajenkwano meza it is a onipa otisi
Se ye kasi de kai na woda. Boni be ni aye. Hwe ne waye o. Ebia obeye sofo kura obetimi aka akire ho se. Da bi kodi bro nya mesi bro nya ne de kasa bi. But asem ni nyina ne se de kai Yesu awoda. Enti ye. Obeye sofo. Na o si brebi o che boni mu. Afi de Yesu ya be chewo. Ye na woda wo se wonte ase. Emfa wadwene nko nipa o ye kaya woda no di boni ne so. Wo a wo ne de ye wo ne de ma wa wie yi ama wo. Wo na kai Yesu Kristo awo ye wo no no. Se ye nim se ye na na se kina ne ye kai mpo. Na senka nipa nyina ne baso ne enti a ye wo ne de ne ma ye ne a. Me senka mana besa atobio. Mana titi bremu mana mi rodi fo mo si breso. Mana na ade nyina sumfo Nyankopon toye no. Ke besa atobio. Ke be ro nyame ahoɔden ne nsɛnkyerɛnneɛ fufuru bio. Nanso no ɛte sɛ ɛnyɛ saa ɛyɛ saa de ɔka saa kwan so di bɔne wobɛkom kwa no ɔwe nsa ɔyɛ sɔfo nso no ɔwe nsa sɛ minim sɔfo otwa loto na Ghana kwatia na asɔfo yi abɔfo bi ma loto number na sɔfo ma loto number wontimi ntwa loto no kwa so yɛsɛ bose bonsam wayɛ fast ya koduru sɛ omutimi twa no phone so nyina to otini fie no twa no phone so na wodi ani asɛnde ama no phone so na odi jimi etimi dɔfo Yesu Kristo na wo a ye kai no ema na nkoye abufuhie ensa mfama ka waji Yesu adi ka wodie ka waye yiye breni ka nkontabu breni o ka wasetena mu hwehwemu ka ne breni se de na aka me ne be wie oje a Onyankopɔn nam ne bakoro no awo so no de be gye me firi me bɔne mu de na aka me enso we de wa wo kɔ asɔre panyini wa wo kɔ asɔre ye makuo ni wo ye single by ni men fellowship women fellowship wo ye ni nyina ni onso wo ya asɔre ba wo de wo se wo bɔne kuranti wo mpɛhwe asɔre na wo ti mu no Yesu Kristo awo we mu nyina wo be di bro nyina be gye wani kwan bia so enso bɔne ahyɛ wo ma enye wo bɔne nye nipa bɔne a yeti mu a anka Onyankopɔn soma ma ne ma bɔne ni pati etu Onyankopɔn soma ne ba ne ma ne bae ne ye wo ne de ne ma ye ndi anopai mijina Kristo Yesu mobro hunu so mesrɛ sɛ afina akwa aba na fa hye kese yetise no hwe wakwan yi son ho ma Yesu Kristo na wo no so mra wo mfaso eno no se bɔne be na wotim obɔne ne sei na saa bɔne a wotim no enam Kristo Yesu a wo so woni beba ho so na be obeti ase se obefirim enore bɔne emoro bɔne enware bɔne wa wo brenka yemu we na ye musuo de mani pampempem no obi kra heda si bia ba o si Yesu Kristo awo bresu no bibia no bia ba na si wono Yesu Kristo abresu no wo penti ne foforo wo ye maintenance adentia sabre ya wu Yesu Kristo so obegye afiri saa ensanom tumi ase no afi no so asiese no se nipa mmerin sama bonsam Yesu Kristo awo bresu afi no bi polish ne serum obi ne serum ano foforo kra adentia nipa nyina mesese Onyankopɔn sa no adwuma ayaro nipa nim de yeye ye na meka nipa ntiase adenti ba bi ye wo moto ye na amoa mo ba bi ye wo moto no amoa nenso kanena na wuni mu a
afa de Kristo nam na ko odiifo adwa Benjamin so wote pepa cho sign na bebo odiifo agyeman ankane no na mete sew odom ne ntiase ena metete ase onam na homo bro so enema me kanyina no afa de woyi me afiri mu de maye onso betimi ayesa de maye na na osomafo po na netesa na na osomafo pita na netesa de na no miro difo Mose na netesa na de maye miro difo Yeremia na netesa nenso ene odifo adwa Benjamin na aye saa na de wotene no ochina onso betumi no abeye oni papa onyankopon a emfiri honam ni mogyamu ne firi Yesu Kristo na wo ni na djuma ni mogya hwegu ene ni wusori etumi mu etimi srom dofo anopai ebi kura America sei ebi no kura jeje nsade na bie so no se yesusu ano omutimi kan asembi omuse 25 no ye de boro to bo wa no papa bo no daga tem Yesu awo daga tem se 10 time wi ni film go besa akotom ohunu gata ne se nsu obi no wo boro e ya wro wo semo ya wro wo sem ye hunu de ne ema we mu nyina ba yi eye abosoma ye wo bata Yesu ho de maaye ye na nanam ya abosomfo ene edi Yesu be bata na onyankopon so se de mesie ho ni mu no ade pa bi e woni mu bi ye me de nipa be ya konkrama ne kra so nipa mpe de nipa be te ne ho ama ne kra ne nipa mpe but papa ni ade ne san ya hoto ne enigye ne se de ahurisie ne eni munyam enhia ne kesiye de o ye nipa pe de onyankopon mu etese bia nipa pe nanso die be ma waye konkron ompe nti bo nse nipa wa bruse tentan ejamiro Yesu Kristo mo buru mu so mesrew afiwe die manem parew wani so die ubahun seye o nanu mebu sem se ye wokwan bi wo ha na tene woni pani so na wiye ekwan bi wo ha etene woni pani so na wiye de se ebe wo se ye kaisa ebre enti no mi yese anigye bia sefata bia na wo chibi no e ma ne nwie wo sa edofo e ma ne nwie wo sa da bebi na woni mu amesi afedi e wate wani ama ho so a obi eni enti ma no so ma onyankopon ti asefo ani so ebeso wuti na no ma ye wo Yesu Kristo de ma wo na ni ebeso enti na no ma ye wo Yesu Kristo de ma wo eda asefo ade ase so nam na homo broso na empempensui edon asoma yeti ase na afi wua ne wa fi mu bebrebe wo kura ye no aso ye mu no de ya beduru ne day 25 asedan kanidini won ya waya maye ene monyam kanidini konkron kasiye no na me kai o senya me ya domo kwasiada ye be ya sore kwasiada ye kwasiada etwato wa afiwe mu kwasiada ebe kwasiada etwato 2025 ene odifo adwa Benjamin hye to America ne minhya ebe ya asomdua ama ebe ya ochie ne fa hodi ama wakasa
in kwasi da ba ubi an mesi kwasi da na di twa to the year 2025 ya na nse bi ho a mpese meka atra de fa hini ne ho eti de meka ne se kwasi da 28 December enemy shia nyame domo a ukuada ebei ukuada di enimu a ebei ukuada ya no 31st ochine echi ya no 31st ukuada ebei eno nso udi mirika se mini wo nyankopon akudifo agema Benjamin ekohia e Kumasi edwoso echen kurum Kumasi edwoso echen kurum e Righteous City bia wo bia na makachiro se sanom adana yeba bihia no Kristo na mensa so na mene so onam na sem so obema ogia ya odia kire okwan ye se ofa so a le papa be di wachi afia ye kwasha ase no ene de ye kuura mu no na ni nyina mu no aka cho se mechew ogie nsu me de cheda da o minton bi da ka osuru be bua mefo me de chedada na emom de ntia me ka se mechew ne se obi ma me ncheda obi wo achirichiri oba be hia me ndi man kan nche se me de che no a onte ase ndi ka se me kan de obeti ase enti ogie nsuo no da TV ne so saa no me de che nipa bia akwa na nneoma Kristo osoma me ewo n'agya mu se de ne pe bo hyetie ena ni munyam fa ho de tie no se de na ko odifo agema Benjamin madi no kure wo ne di ne tumi mu no ensuo no a ewo saa na ma ye ho adwuma no anwade ne nsenchene ne a o mani firi mu ba no de aburu nipa adwen ene ntiase so de nipa nim se nsuo ntumenye enye nkora asemu de nipa nim se emfiri nsuo mu ma dem nam Kristo hom so aka kire nsuo ninti de nipa nim se firi nsuo mba bia wonye biem nyom de nipa nim se nsuo ntumenye impossible no amana ye it is possible sanity enuoma Kristo nam suo ne se ye no makato se semiura Yesu Kristo ma akwai se de ode ma ye ne yenton a kensuo we enuoma efiri mba na ka metim dia kase ba akoye 1000 one to bi beto edin katati first ke di parado ni nyina nka meka kire wo se we de me matete sokra de ma wana nka makase 300 cedi na nka na dwuma so a eye no eboro saa sika na meka ho asem no mpempem ogie nsuo no nenso bo hye ye Kristo Yesu onokofo ye Kristo Yesu onyankopon ba kro ye Kristo Yesu miwura na osoma ame no osi ade bi ode ma me kwa me yankasa so me se me ya danse honhom ode ma me na sem ode soma me tumi a ode ma me ebie ni wa oje me sempo ansa me de ne se me di mu ode die tentene mfinhia dodo mu na hwehwe no betmantua sika ohwehwe a me hwe ne mani bere a bere no enu mu no oba me nsra nam ne peso eno osoma me se hwene ewuni ko kachire nipa se nsori adoso agro de nipa edi owie no ode anwo de tu mebere kan ho
odidi na sempa ho adanse se mitimi ton bibi ma obi dia ma be ma Kristo abe trofo na se me ankasa kwa so me ye trofo edi nsuo no eye free so hono oje nsuo ni ni o eye free of charge said ye free fiti ase na tie no me do fo saa na tie nsuo we me se me hwa na mani achi ye che manage ne se ema mi wura Yesu Kristo ye no kwafo ema afei de obi ye sofo ye sempaka ni so ye ho ahwan a otimi nkan Yesu Kristo ho asem bone na madifo so biem odifo adwabeja menti ade monyam kam wura Yesu din mi wura Yesu ona me so ma asempaka fo atrofo anum asem atofom ese makwai ne mabrabo me chem 4000 omuntimi nye bi asedan kan odin omo se me boa ompo me so hwe efiso mo tenya na ha ya ebe mo tikumasi ha ya mo so hwe makwai ne mabrabo me chem 4000 so woni no muntimi nye bi da edemi wura Yesu Kristo ase enti medofo ogie nsui me de mani panyina kwa timaka chiro se hwe number ne wo TV na se no frɛ number no wa wo achirichiri bia o ma hada ene wa wo benya wo ma hada ene wa wo so wa ba hada na ba ha che mo sa ankofo na mo mfrɛ ofra o si Nyankopɔn difo se menye number se de be ya me ba nsuo no me nsa beka bi efiri se ompese me ba ha ne nsuo no me nsa nka bi o de Ghana fo nyina kwa da mbefra mo mfrɛ na ofrɛ koye rofo de a ne no me akam ono yefunu ma ene o ma wonya wo mo eno be kan wasesa wasetena na wabrabo koye rofo ofiso munni rofo shenonso do Nyankopɔn ya adomo a ofrɛ number no a ka kire mo se enne ya no pa ya miti odifo Agyeman Benjamin wose wogie nso no de chekwa eye no kore na afen so odifo Agyeman twa trampa cho ka bi kire me no se menye number me number me ba e kire se nso no me bi beso me so eye free awodin ni anwade ne nsenkire ne nie bebre eni free moba makacho se 2026 yekuram papa ne adoye ni nkunimdie bi eda baabi no ayaresa no wogie bi eda baabi no senchani bi eda baabi no bibi anka no a enti me nko nipa bi nche da bibi na be ka no ansa ye ne osomaye no onam Onyankopɔn tumi so nam Kristo din so ya anwade onam yensa so ya anwade osanam yeso na mabode yeso ya anwade ebia ni nyina so ye kwa eno no kure Kristo no ye nton nyi obi nsam ade ansa Kristo osoma ame no de oba Nazareth no saa na otie Onyankopɔn krote asefo no ba no saa na otie edimidofo ofre number no e wase no a ka kire mo se Onyankopɔn difo se mama me number me ba nsuo no me nsa beka bi Ghana ha ba bia wo bia afre na de je wo number fato enti wa me se be se bosome ni na wotwe me nsani na wotwe me no ni na wotwe ni wa ba asore de emfre sa number no wo nka ho sa nkrofo ni nyina mo nka ho na emom mo a mo ma hada ene mo a ebi a wa ba hada ache na opese ogie nsuo ye won saka bi no sa nomfo na me se mo mfre number na mo ne dane beduru no wa anka se me ba ene ma anya bi na tumi eni ahotene wo Yesu mu no wan kasa be ya dansefo mesi ensuo no be mo bi yare ye kwankro eto atwa
nsuro ma obi aba wo mu nsem a eya no eto atwa nsuro ma obi eka bi eda no so Yesu Kristo di meto obi twa obi ho kra bone a chekere no ntimi nya bone me ka hye Kristo ne munyam eto obi twa bone a chekere no na dwene ma so da so obetimi agya bone enti me ka se metene kra ye ne se nsuo we nti eto obi twa obeye nipa tene ne obeye nipa foforo nsuo we beboa ma obi adwuma se ma atofo ma sei na zetini Yesu Kristo dinimu obedi na kwa ho adanse o na sem o de asoma me no mu de osoma me no Kristo woni di me ho adanse onam ne nsenche na ho ade so de me de makwa na me nton so na da bi oye nyuma foforo no onam ene so di fuajman Benjamin Menyankopon miwura Yesu Kristo papa no oni di me ho adanse etibidofo frɛ number no na gye frɛ line no na gye o number efiri mpanyimfo no nti da no duru a America na ode ba me so kwan ne wa simuntem efiri juada na ekɔ na udi America se ya udi America se ya kri udi America se ya na wo ba brada na udi America ukuada wa obek akra tsa na de eno so anapa ayi no ebeduru awia no waduru ha mesi wona mogie nso so behunu Kristo se de ne tumi ne na ho de sitie wona mogie nso behunu Israel tumfo Nyankopon se de ne no kwade ne mani yesitie ne dom ho na se okura dom ne tumi se de odi amodifo Ajima Benjamin obetimi de amakwa Ghana ha o man nsa so ma mehwe on pagya ne nsa se ma mehwe okura ho ne adom ne tumi eya anwade ne nsenkyene ne o so obetimi de amakwa se de meyi onipa tumi nya je so di firi surama no onipa tumi nya aje se ni wura ne Kristo Yesu ti afa ho na ni wura ne Yesu no eda na be kire eda na eba na be kire ho na apon se nya wo no sim se urade Matthew chapter 7:21 eda na be kire enya wo no sim se urade etibedofo oje nsure de me ka ho se biam se na me sresere o enuema efiri mu ba no enuema Kristo nam so ye no e de aburu ni paatwen ene ntiase so eti baabi a hwem bia no koso de frɛ line no a o frɛ line no a ka kire wo mu se Nyankopɔn difo Ajima Benjamin se o che oji nsuo bi na me hwɛ nsuo na ma nya bi ebe ha me na 31st o kɔtɔ ade na me se je ne kwa o mpewe na apeka ya moto mu akwahye wai o kɔtɔ ade me se je ne kwa de o kɔtɔ no de nsuo nam so be no enu ntim me che nsuo ma ho odi mu 400 enya baako nsuo we nko ade timi ye no nya afa na mege kan ma abɔ no ma so akeka ne ma abɔ ma samena ne nku pa da ne we ni yomo ne ho ahwan yo no nsuo no nko a ade ye no na no nim se nsuo nko ama ne ma kwata firi hokoi ko gbesa kwata ne mfiri do ana adi na mere odi fo ilesa so Yesu Kristo tirimu na frere sei kwata na sesa ne nema tipa na okɔ eti nsuo no Nyankopɔn ya adom ogie nsuo yi 31st no me se onsan kan bia ko a eche se hwemodie adi wanim wa afi no a ho kwa akɔhyɛ ase no enti tumirika ne frɛ line no so e pa cho line no frɛ ba akɔpɛ na agye o number se yɛm fan se de edika no eno yem se na 9 ni twato o frɛ no a ensan kofa de to so minu na wan wo twato no ensan kɔgye number ho o frɛ ba akɔpa eno an nkɔgye number wan kɔgye number wa ha enye sa mistake no o yɛ sa akora wo so nsuo no me de ma wa nya adwuma nti se wo frɛ 99 de 99 twato na e pa cho ensan kɔfrɛ de wan wo twato no ensan kɔgye number o frɛ baako enye ne se ma frɛ wo ya gye number na me se kɔfrɛ wo ya sa kɔgye number da bi nti wo frɛ la na baako pɛ o frɛ eno kwa me hwɛ ma me amenka eye 0539
224 999 0539 224 999 and 0594 484 111 0594 484 111 0594 844 111 0594 844 111 saa numbers we no wo frɛ baako a ensan kɔ frɛ foforo enka sɛ wo sɛ kɔgye number foforo so saa wankasa na wo dada ho nti wo frɛ baako a ɛna wo gye number na ɛma de ɛkyin san kɔ kasa bia no mo ante wo gye number na ɛno ano wagye number ɛna agye number no pɛ ya ensan kɔ frɛ numere enka kasa bia no mo ante number na yɛ wo number enti nsan frɛ ensan kɔgye number foforo bio ti wa be frɛ ne no enkɔfrɛ kyina enkɔfrɛ na de kyien dabi unya frɛ na enkosi se ukora be ba no ensa mfrɛ nkɔka se ebi a be frɛ a na ye kwa na ase o munkyire uyi na wo nam kwan so ba dwada na ase benada efiri se won tena se ema ye wo hunu bi da so odifo bi kura de ye nsenkyere ne so de ma wo kwa hwɛ sɛ de ade ne city TV ne so kura me ha no ɛyɛ nsenkyere ne so de ma wo kwa ye wo hunu wunhyia bi da wo hyia bi da kan menya Nyankopɔn adwuma ye woso wonu bi da kan na mi odifo adwo benya menya Nyankopɔn adwuma ye ebia de ma de ode galon ogie ba se ono ne difo na na se wo se wa ye bibia sese de tiwoi ede TV so wo se beje ne kwa na nko be Nyankopɔn adwuma pa de ni ana ne se adentia e wo ba bia ne bo hyene ne honhom firi ene wo ba bi odifo agema Benjamin me nso me bo hyene me honhom firi me bo hyene me honhom no ba bia we na abehunu no eye tworo se mo Bible num ti aje so nso ubisa ne de no etiechia tu Nyankopɔn ya domo a 31st fa number ne jo number tiechia na me se mo obi nka nkyerɛ o se Kristosom mfa nsu ho me so yare Kristosom nyamesom mo obi nka nkyerɛ o se ye o Kristosom bre wagimi Yesu Kristo se me ni agya ne ye baako de na fere ye ti Yesu firi agya ne ho wa bodam Kristosom nyamesom eye one ense sanye bi anim Kristosom ne nyamesom eye baako ense sanye bi anim etesa amangu si ho amango na bo nse yesi amango no edua na aha ne nyina ye baako aba ne so wo so no so ye baako omo nyina ka bo ma ye baako e de obi ka to se o Kristosom bre a ye ni Kristosom bre ni nyina Kristosom nyamesom eye one Yesu Kristo mi wura na se mati wasempa no wo so wa me semra ana adifo no oba be ma e ba animunyam oba be hye no ma ti mo amode mo adwene ne mo school ne mo wi kakra kan ho amode kyekere Bible ase na munya sanse hunu no munya sanse hunu no enkasi o Kristosom bre dabi oya sa afobu be kan da wawu wo de on se me kan afobu unnim honhom kra wo me so na me kasa so onte ase na ntimi nka bi so da ndi Kristosom ele nyamesom eye baako ye ni Kristosom bre ene wo nyamesom bre ni nyina ye baako na Kristosom no etoa nyamesom no so ehye ne ma etese edua si wona ahai apro na aha foforo abaso ha na se dua si wona na ahai wo so ene ma ehunu dua koro sa na Kristosom tie edua si wona na ahai ene ma ehunu dua koro ti Kristosom ene nyamesom eye baako ese miwura Yesu ni agya no eye baako wose di ohumi no e wo hunu agya no Simon di ohumi no ne wo hunu agya no
na ohunu agya no nso no ohunu e Kristosom nyamesom eye baako timo obi anka nkyerɛw sɛ Kristosom wo yi emfa nsuo ho sɛ nipa no ɛkɔm sei ebite no meka ne saa mepa kyɛw enka nkyerɛ me sɛ bia no wote kam anaasɛ watotɔ kaasa anaasɛ wasi fie ɛyɛ bogus ɛkɔm de no onyankopɔn kan na mire odifo Yeremia so ɔsɛ adifo atorofo mu nim wɔ me to obi a wonim wɔ me bia ɛkɔm ti ne ma ne so ɛkɔso fom aduane saa na yɛ asɔfo atorofo asɛpakafo atorofo mu nim ɔme apostolfo atorofo kwa de ye bere su de nyankopɔn ho ba so adon sɛ begu ti wobesu asu sɛ awurade ti krofo nyina ekowu ahunu ho so mo nya apostles ɔmo nte apostol na se ɛyɛw ɔmo nte ase ɔmo nyina ebewu awie no mo so mo ya atoro apostol false apostles isɛ kom de sɔfo kom de sempakania saa na ne nyamesɛm tie abɛke kanse bi sɛ emfa bibia amen no bibia anso no de wanya no enso no opese odi first che wo bia ekom te no Yesu Kristo ba ya no amen wa ha no amfa na ada ne ense bia ensemfra ampa akra ama ne din ama eja no odi fo jan metie mamen nge me ha me ho ekom ne me mamen Kristo nti mamen ekom ne me nam de Kristo Yesu din ada nipa aka ensem a ente saa ebere nipa no saa asem wu emfafa so bia amre na maka kire no adentia ekom ne me mamen Yesu nti ekom de obi dia di fortrufo bi ekom de no no mo na mo makwan bi a ensem fra so ene de ya de egu Nyankopɔn din ho fi ensu o men kan wase bi nkyerɛw Exodus chapter 17 verse number 5 osi ensu firi obotan ni mu ahun ensu Nyankopɔn ne o man Israel nam no ti nyame ni nipa ntem me pa cho emo ti Nyankopɔn ni nipa be nam amodi ensu atwitwa agye won ne duru wo de obre so ase Yesu nti ensu na twam na ensu na twam so asa firi asase so asase etesu yi ensu na dɔɔso krase na asase ensu no so nsena asase anka se de si wisu ensu no nke ensu be shorto ti ensu dɔɔso sena asase adentia Onyankopɔn ti asefo nim se ensu de boa nipa honam fam ne ba honhom fam dia to so no man nam ne duru berebe no Onyankopɔn ti asefo ma eduru berebe situation bi odi ensu firi botam ba betwitwaje oman no osi nsuo mfa somo na anim Kristosom ade ko de so for number enva de o so ye fra o se enva de wa se mfiri okono ha enva de honesre Kristo mo brofo ne o wati enva de wo de muni agro mo na da mo kra mo bupu mo to na mo na muni rough mo bupu mo to na mo na muni rough azese na Kristo akwati a de ya me den se wa akra be wu anu ho ena ya me den no wo na aka de wo do mo so be ba ada wanka sa obere be so be twen ebia no nya 100 years 80 years yete ya wo be wu you shall die na wu wie na ko hunu ne ya wanka sa wa ya wo ho a ona abe hunu de patapa ne nipa ni mani monyam de moduru osinti enso firi buta ni mo bai ebe pe de yi ho na ma nsuo ne bai to betimi aka chem so Nyankopɔn tiasefo ade nyina sumfo Nyankopɔn nyansafo ani mu nkotodwe Nyankopɔn nyansafo betimi aka chem so ye sofo ensapaka ni wunim nyansa sene no so ono ne oman nam ne nkrofo nam nsuo afiri buta ma baduru so ase ensuo atwam enya adwuma bio utiri so wakacho so di fo adwa Benjamin tiwe so wo peme me ho asem bone a me menya ho bone
mede nyankopɔn asɛm opa fa nyame asɛm bra totom so obenya ho bɔne a ɔwde opa ka so ogye nsuo ne nka ho ne fa nyame asɛm bra me fa nyame asɛm bra ne yɛhwɛ na no meka to sɛ akɔne nya afira Yesu Kristo de ntasuo fra dɔteɛ de kanani a ɛdɔteɛ ne ntasuo ka Kristo so mo ɛka nyame so si Yesu si we yɛka ho agya ne nsa no adwuma ade na Yesu ne ntasuo no kwankwanko wamfa nte akɔ nani ɛbɛtimi ate nani so sɛ ne kasa te ani ɛso wɔkyerɛ sɛ agya no ɔsoma no ne fimfiti ase ne wayɔ ɔbɛhyɛ ma entwa mu ɔbɛhyɛ ne ma entwa mu de agya ne di nsuo twitwa gye ne man no ɔde nsuo di boa ne nkrɔfoɔ to ɔno nso ɔde ne ntasuo ne dɔteɛ ɛfrɛ de ka akɔre no wɔse kɔ asuo silo mu kɔ so ne nkyerɛ aseɛ ne sɛ ma wɔma soma wo kɔ so Yesu ye we nyina wie ma asa akwa ne sɛ wɔnsa nkɔ ɔtare yesuru mu nkɔ ɔhoro n'ani ɔmfa nsuo de bi nkɔ ɔhoro n'ani yasɔ de mu kusa kumfa okoduru nsuo no ho a ɔbɔ nsuo de bi horo n'ani afei na n'ani na bie wɔse sɛ fa firi mi so kɔ no ha so hono etibi dɔfo etibi dɔfo mesrɛw ɛma obi nka nkyerɛw sɛ Kristo som no ɛmfa nsuo edi Nazaret ni Yesu mi wura no wadom aboa abrantie na wie wɔsɛ saakɔ tare siru mu na wani no kɔ horo so yɛsɔ abrantie no mu ɛde ne kɔɛ no Yesu dini mu ampa ɛne so wate no ɔgye nsuo Onyankopɔn sɛnkyerɛ ne nsuo Kristo Yesu ahumɔboro nsuo Yesu Kristo fa ahodie nsuo Yesu Kristo anwade nsuo 2026 31st year yiko wura de ko 2026 first emansuo yi ebi mpa yi tumirika ba bi a wo bia medofo wo no wadi kate fro yonko bi fro nua bi fro busuani bi ka 31st ye ni ba bi akọ ye kọ Righteous City odifo agya Benjamin ni wura Yesu Kristo papa nkyɛn e kuma se adwoso akyen krum kiri pa chawo o ba nhyɛ de bi a otwa wa mu mfama wa hwɛ a wo ba saa nsuo no mema obi oba sha atade ese boduku kama emfa owege ya waye no odi agu awo mu mfa ma ha boduku kama ne bra sha atade ese ne kata otire so boduku kama ne bra ene so ma men kan kyerɛ ansa na wabawo nyese bia watwa awo mu akɔfa atade nsatean bi adentia Yesu no ho abɔ no so ho na esere yɛda ase frade ase so nam na homɔborɔ so na ɛne na dɔyɛ ɛne homɔborɔ a wɔde adom yɛ yɛda ne din ase yɛda ne din ase ne deɛ meka ne sɛ nsuo Onyankopɔn te ase fɔdam ne honhom so ɔde di boa ne nkorɔfoɔ ɔde di boa ne nkorɔfoɔ ɔde di boa ne nkorɔfoɔ
Yankopon ya adom a baabi a wo bia no udi mreka se meba odifo ajabajabe Yankopon kyei na 31st no me so me nsa kan de mi hunu bi da so bi kuta Yankopon honhoma ho de ye nsenkyerene no wode makwa mi hunu bi da me so me kona we ya me de di kai o mabrabom ya hwe sedi Yesu Kristo oba Nazareth no edofo sitie ndi osi o mansuo free botani mu o mansuo free botani mu osi na Awurade ka kire Moses se sini di oman no anim na fa Israel mpanin mu bi ka ho na fa wo poma a wode bo asuo numu kura wo nsam eko hwe mejina wanim wo Hebron botan no so ho na botan no na nsuo be firi mu aba na oman no anom na Mose yosa wo Israel mpanimfo no anim. Praise the Lord. Onyankopon ti asefo ka kire ne ma Israel na kwa Mose se oman na duru ba bi o matoba ha nskom de oman no mehye da na man hyase amfiri soro ama oman na o matoba ha no Onyankopon nam nsuo so be ma oman na anya asomdwie ensuo firi nipa setena ho ebere bia nipa toba ha oman na nanti duru ebo mu nya nsuo ba bia duru na eden ensuo na benkum nsuo na nifa ensuo na efense atifi ensuo na atoye ebe de no manya nsuo na omba hato eto atwa ajanum Nyankopon bre santini Nyankopon yo osra asase no afemi difo Mose wose mema oman ba bia mu gina ya monya nsuo na makoma atom yam na de mo atoba ha omu no monya nkenya wo ona miro difo Mose nsaso wana o kire ne se oman ne benya adanse nti won fa Israel mpanimfo bi nka no na poma na no wode bo epono so no wode kire epono so emu paaye no won fa sa poma ne nkura na won ko Hebron botan no bepo no ho Nyankopon se meba begina wanim uduru afa bo enso be firi mu aba ehwa na Nyankopon akwa Mose koye uduru ya wode ye na mpa ne nsuo ne ba oman na koma ato won yam nyame som fa nsuo de na saa bre no oman ne hia ene saa de no Onyankopon na homso ma nsuo bai onam so so ati obi ani onam so so besa obi yare foforo onam so so ebe ma obi nkunimdie foforo onam so so ebe ma obi abaye ni papa Onyankopon anim obeye ne yetene onam so so be ma obi anyinsa wafa ne ho afa ne ba onam so so 31st December ensu me na me de ma etoda ye obibi wo a meka se wo na fabra na makasa kire no na aye nsenkyere ne ebi nsu wo a me na me de be ma wo ne no de ne nsenkyere no e de bra adwene ntiase so e se firi me nsam na me de ma ena no meka se nipa mfa kamera omo de anka ba no yenkotie ma me bi ne ba ntem asem ye kwa abasisia amen se Nyankopon tifo be papa otifo adema be yaman me sister say oso Nyankopon se o ma onya nkwada oso Nyankopon se onhia no nkoso onhia na bi nka wasefo no yam manyina onya me for the ntia me sister yi kasa no se ne baya ota ne kokoyi akwada no se de yenim se oba tan wo ne ba akwara nante no obi wo hono mo ane de abosome nwotwe no anante obi wo afe no anante obi wo hono mo abosome nkoro obi wo kora abosome nsia no wo nante ba
ne bai de ne nte saa ɔse ne bai enya afe ane busumi mienu kwa busumi miensa onyamedifo na ne bai wontime nante wɔn a ne bai kyɛ wɔn mu nyinaa saa ne ho anante na wɔka na kuma mu sɛ da bɛn na mbai bɛ nante onyamedifo da bɛn na wɔka na kuma nu obisabisa ne ho saa no ankyɛ na agya no a yɛ ne yɛsoma mo no yɛ na mo firifie ho na ɛba yɛ na mo firi sɛ nyankopɔn nkyɛn na ɛba soma no efiri ne nkyɛn na ɛba nti deɛ yɛ ne yɛ obi adwendwene no yɛ na mo nyankopɔn no wɔnim enti yɛ na ɔde fa mo so ka onyamedifo wɔdwendwene ho na woka sɛ wanka sɛ onyankopɔn se woka sɛ obi ɛba kwasiada asɔre a ɔmfa ankaa baako mmra ɔmfa ankaa baako mmra onyamedifo Mrs. Taidi ankaa no bae ɔsitie di ankaa no bae ɔde bae no wokasa kyerɛ ankaa no ɔno deɛ wankɔto antwene wokasa kyerɛ ankaa no ɔkɔɔ fie na ɔfa ankaa no ɔhwane yɛ ɔdwo ankaa no ɔde ne hono no gu hɔ ɛna ɔde n'aduane no bi ɛmaa ne ba no nomyɛ na ɔde bi bɔɔ n'apɔ so ɛna ankaa no hono no ɔde gu nsuom na ɔde dware ne ba no ɔyɛ saa deɛ wei ɔkɔɔ fie na ɔkɔkɔ yɛɛ ɔyɛ na adeɛ kyee a wɔdiifo agyema Benjamin Nyankopɔn yɛnyɛ wo dɛn awie berɛ mu boafoɔ no wampa awurade nhyira wo me papa odiifo agyema Benjamin adeɛ kyee a sista no se ɔde ne ba no si hɔ so ɔhwɛ adeɛ ɔde ɔbɛhu no sɛ akwadaa no di mmirika nanteɛ na ɔnante no ɔde mmirika ɛnante di ne miakyi wɔdiifo agyema Benjamin Nyankopɔn odiifo agyema Benjamin me sister ese ɔda onyankopɔn ase deɛ na ayɛ na kɛndwene deɛ na nka ɛkɔfa kaa baabɛto no so no ankaa no so no yɛamatua sika yɛamɛbɔ afɔde ansa na ade ma ɛsɛ nyankopɔn soma wɔ nkutoo no ama wo nyankopɔn no mu asɛm wɔkyina so wɔde ma akwa ne yɛmfa ma kwa wɔda onyankopɔn ase sɛ ankaa no ama ne ba no anante ɔda odiifo agyema Benjamin Nyankopɔn ase paa amen himu nsana kaso owura Yesu Kristo yɛda wɔse o mɛbɔ me nsɛm minim neɛ wayɛ ama me mɛbɔ me nsɛm onyame wayɛ bi ama me ize nyame wayɛ bi ama me onyame wayɛ bi ama me onyame wayɛ bi ama me mɛbɔ me nsɛm na mabɔ me nsɛm minim ne wayɛ ama me mɛbɔ me nsɛm tumi nyina yɛ asefo ade dia ɔn sɛ medofo anka na meka sɛ obi amfa mmra obi ba ɔse ɔna ɔno mfiri nyina nante agya ne ba no na ebinom sɛ ɔbɛyɛ deɛ wakyɛ dodo afei deɛ anka no a mekasa kyerɛ no oduru fie okyim so di ma ne ba no nomoi na ɔde ne hono srasa na pɔ so a ade akye dwoda immediate ɔda asɔre o Yesu Kristo dinimu instant akra na asɔre no wonante asedan ka sefuru ade ma me nkotodwe na me Nyankopɔn ase wantɔ na wantu abɔhyɛ no diifo adwa beja be Nyankopɔn ebi ma Ghana da tumi nyina ye ne dia wantɔ na wantua wantɔ hwi wantua hwe akwa na sɔre anante tumi nyina ya sefuru ade dia ɔde anka no ma ye fɛ ne sɛ ne bana anom kwasi ade ne numre na odi bi atwitwe na aposo o koda asore ade akyi hu sa akora ne di n'akyi no o nante ba Yesu dini mu enti anka me pa chaw nante yadru ne fa na akọ be friends e mo muteten aba no odi anka gu se nante yadru enti di anka nipa nim se timi ye vitamin C ne ho ahwa bi no mi sini ni nyina akwa Yesu dini mu so onye sa adwuma no onye adwuma foforo a
enipa nim sanka ntumi nye maame ne ba no miwura Yesu di mu ade akyenye no wasɔre anante wasɔre anante we ne ka se tumi na ye Kristo Yesu dia de me kan we che ona se we mu nyina ye kwa na me kan nsu asem kire wa na obi aba be ka kire se nsu nka Kristo so mo so ye dia so we sofo ase we brother na we sempakani ka che o mo se mo fo mo rofu mfiri ho o mani amanwo nsu ade o mudi nyame ho agoro no ya o munya asa no ma no mo fo mo nyuma pa nkire o mo nyuma pa na ne hwehwe ya mo nka mo nyuma pa ho asem se mo motene mo nye bone mo chiri bone mo ni guess mo ni bone nipa hunu se mo kutasu bampone nipa nim se nipa nya hunu se mo adwene nyɛ mo wa ho ya ho mo tete mo mo kura adwen bone wo nipa ho no ho asem no ne be hunu mo nya me nipa mo ye na nye no mu dwa na we yese wo nya adwuma anye o ma ye du hwambo ye wo America nka wo nye sofo danka anya sempakani da me na me ka chon ka anye broda da na edi hwambo amane nkoyi na edi hwambo wo nya adwuma anye adwuma ni adwuma wo ye de honhom na ye o ye hwehwe honhom o Nyankopɔn ho na abaye so ne ye de aye ye mfa babura kenkai Nyankopɔn adwuma ye de ne honhom na ye mfa babura kenkai no ene ye de ye o de babura kenkai no sua so de aye a usuban ne babura na bedi asie wa twene we ne babura na bedi asie o ba ye kan nyina so ba hu se wo sinya wo ye criminal wo ye udini wo ye pamseni wo mpani pankoso sa na ebehu so ye dufuru pepa nkoa na tukuru da wanum sa na ebehu so de babura kenkai ne a wa hwehwe awurade na honhom amowawa sa na ehu timdam miwura Yesu Kristo asem se 31st beje wo yensu enu ana me ka kire onumre me sa ka kire wa nopa no oba ya mesi ni kunu ya ye ne operation 4 times ena obey wasa nyin se bi 5th time hospital okoye se be sa in operation to mo kire se akabe na wotwa se na wotwemi na operation no aduru oba ni suro doctor aka che se operation we dey 5th time ni ehu be ma won ne fa efunu no be ma won no be ma na di nachi ena ano brada numero ho ba ha e brada ya 23rd ye twam yi omo ba enumere no mbeduru ha to mo ma de a chiwku ada mo ba ya so ra be dwan to me Nyankopɔn Kristo Yesu oja osoma ame no miwura Yesu Kristo papa no mbedwa atoa no ha na dwena oba no mbeda na dwena oba no se no ye ne basa basa asofu nkuma ne bi fa o Yesu de so oba ne ketere maso oba na operation da no so aya ne operation no Yesu Kristo din mo Yesu ne ka ne ketere maso no awode ne sinsuo na aba me ho no nsuo ya ka aba me ha ne sesia no se metena se saa akora o hye yefurumi ye ne operation afobu aka me akora ne se ye mi so me hye yefurumi ye maami operation afobu aka me ho na awode no apie akwa mi so mi de mireka nsuo ne kana no just 5 say be say 1 minute rama o me se o mute ya na nge maami na wo to asori fi Aracho City asori danim wa what was sorry denim ntimi anko ba bia sorry denim ma akwa na piaba Yesu Kristo dinemu na two no MCA ma de wo hwe me no wo hwe kakra da bo mi ma wo no ma obeyi akwa no free Moja, un pari anche strano.
Anya Framanu. What did you never know what? So, maame no operation 5 na nke beto ni ya ye no doctor say we die wo ye ne kura usuro de ma no ene odi America ye so mu firi bo ho ya obo ho ya o mu di America bae 24th ahomache ukuada na anadwo ne anopa no wa oba no mu di ojinsu ne ho ye ne basa ojinsu kan na no a o mo go nyina obi anye nurse obi anya woda betakura na pia ba force wa so fia e o Righteous City ya ti akura we ne papa no yeso mfe no Righteous wawo just yifri so wawo ye ka tu mi e won so no Kristo nam so wodi so no wadanse a kire utie se pekani se waboro se wanom wiyo sofo ana broda wanya adwuma anya Ghana madi ni hwamo me so ye wo ne Canada nko wonye sempakani ko wonye broda ye wo ne Canada nko wonye sofo adwuma ni hantia de wode adwuma no soma no ye wonam ye so ya wa hon kasa ya dansefo na hunu se ampa Kristo hom na kwan ni sei na tie wode asoma me I want to atwasui in the 31st o Jesu no tumirika won so beje wode seketekete so obi techere maso no onya oje etese ya wa wunya to ye de ebiem na menka o de wunya to we nyina ho o de ka de menkan 31st ba bia wo bia me se woni ba bia o tumirika beje wo Jesu di fo ajo beje me nyankopon o ba ne nche wo wura afifufuro nim na onam na humoro so aso mu wo kurawo 31st o fa number no a me do fo TV na sena kire wo mu se odifo ajo beje me se menye me number a me ba me de benya nsuo ni bi efi so mpese me ba ne nsuo ni ma anya bi me so obi aba asore enfre line no onka ho oba asore enfre line no onka ho oba asore bosumi ni minimum de nti America san se bosumi ni bosumi na otwemi no ni na otwemi ensani na otwe ni waba asore enfre line no se wo je number ni bi onka ho won free bosumi ni wo mo ma ha no ene won de o ma ha da omo na efra age sa namba no be omo sa be kan ogie nsuo yi bi se de be ya obeba no nsuo no sa be kan ode because am wo finshi apa Righteous City Kumasi Edwoso Chankrum odifo Ajima Benjamin hasi na obi home Kumasi Edwoso Chankrum Ghana ba bia wo ba bia usika jetia mo mu free nkran ba ye mu nsika jetia mbesi wodwoso na mo bi se Chankrum no ma kire mo se eni mo mu free nkran kwa so ba na mekan de mo mu free kadene efen say osi no ne nsawam suhum kofodua afidwase konongo nkoko so ho mu free sa akwa no so ba nyina mo de ubesi e wodwoso mo mu free sirem ba nyina so mbesi kagitia mo ba dwoso mo mu free offense Central Region Cape Coast ne Takra dene mankesim takwa ni bogoso chufu praso ehenefa mo mu free sa asade nyina de kosi alibo oso mba besi kagitia obo asefo ka ho mo nyina mo ba kagitia manso area fo nyina mo ba kagitia mo mu sasa mo pedwoso ka uduru joso bu sasa echen krum wo yi o mbeka se echen krum ne wo wani mo tenten so wo yi
opa afa fom opa afa ka ufiri do so ba na wo ba echen kurom no bisa se me pe China fo no ba bi o mfa firi ne ho no ye kire se wo kwa ahwe onsa binkum so bo so di fo adwa me billboard si ho hwe billboard no alo no fa kota ara kwa ne so uduru kota ara kwa na no a soro won wanim tenten so no kota ara kwa na no hwe wanim soro ho no we bon se Righteous City die na ya sha ase esi ho ECG fo wo ya no onam ho de ba sa Africa kota ara kwa so e ba e kosa no de eco straight no Righteous City na eba epem Righteous City na bepem entra nko ba bia straight one no enam futu kwa no so na Righteous City na bepem mo amu free ye friend say ebi amampon na mbetumi afa ntonso side ho mo be fa so no masotokuru mo ne de aba no mo nso ene afidwase ne kumawu ene dwabenfo de mu nyina nso eche kurum de ye mo ankasa mo de mabusia mo nkrofo mu ya mo de eche kurum otra China fo no factory ne wokwa na ho na no wani o pagya utisi ya signboard ne si wo no di fo ajma Benjamin also unsani fa so fa kwa ne so etietia o fa kwa ne so a duru ko tara no a hwesoro wo no kokoro so si kura da be poso no ehunta Righteous City ene ya sha ase wo no wonso brahonom ba bia ECG ahoma no the eba straight di besi no ebesi Righteous City asase no anim brahonom wa betu di fo adwa Benjamin ase Yesu tiasi isetu fo Nyankopon tiasi na mekra tiasi Onyankopon homo bro bededi kwa siada mene obeshia kwa siada mene obeshia wa wo hwemi unti no soma me Kristo Yesu odo ize Nyankopon odo unti wa wo hwemi unti no soma me pre ne pente ne mishia na de Kristo nam ne honhom so na wo de ma no onam so onsa beka ne nkwachie ne fa ahodie oni dini Kristo tumi ahodene mu mene obeshia ewo Yesu Kristo dini mu amen bye bye Mr. 31st mecha wo Yesu amen oh 31st mecha on sente ninsu amen 31st mecha Onyankopon wa de Yesu amen praise the Lord hallelujah 31st won sample won pro mecha wo Yesu 31st amen Nilo Yesu Kristo osia. Ana maka kire mo se da musiri mo Yesu no tu meni ahode wo de bia beka ho. Amen. Amen. You are all that matters. You are all that matters. I'll make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. Oh, 31st December
mesi mɛkyɛ wo wɔgyeɛ nsuo mɛkyɛ wo Nyankopɔn nsɛnkyerɛnne nsuo mɛkyɛ wo Nyankopɔn awadeɛ nsuo mɛkyɛ wo Nyankopɔn adansedie nsuo ɛwɔ me wura Yesu Kristo din mu ɛtɔ da hallelujah obi yɛ hallelujah obi yɛ sɔfo wakenka Bible ɛsɛ mpaka no wakenka Bible ɔbɛka kyerɛ sɛ wokɔ asɔre ɛmfa nsuo ho hwɛ ɛmfa nsuo ho na ano akoa bi wɔnhyia nsuo silo anka nifra kaa no so ɔna kenka Bible no ɔmo de ahoyɛ ale kasa mese odifo Agyeman Benjamin ni o 31st mekya honam nyinaa wɔtie nsuo na mewura Yesu ɔnam ahomɔborɔ so si me Nyankopɔn adansedie yɛ wo dea sɛdeɛ wonim ho awadeɛ ne nsɛnkyɛne adansedie no ebiasa bɛka ho hallelujah sɛdeɛ wonim fiti aseɛ na mentɔn ma wo da no woyɛ ne mmoroso hallelujah na wobɛhu no sɛ Kristo Yesu yɛ nokwafo ɛsɛ mehwɛ ne sɛ yɛ na meseresere tumi nyinaa yɛ me wura Yesu dia Israel Nyankopɔn ɔbɛgye wo Raja ɔtena se adanseɛ bi da baabi ɛtwa sɛ biribi ka ne di mmirika ba nsɛnkyerɛnne bi da baabi ɛtwa sɛ biribi ka no ne tu mmirika yɛ deɛ yes deɛ nipa fam nipa nwene ho nipa nkan bi hyɛm nipa susui ɛna Kristo ɔsoma amɛ no 31st ni nya hyɛ aseɛ sɛ pɛ ɛba wie yɛ sɛ pɛ na wo nsa ka wo deɛ a ɛfiri hɔ kɔ no hwɛ nkurum de yɛ kwan ɛsɛ hwɛ wo nsɛnkyerɛnne kwan na hwɛ deɛ ɛdi bi sɛ ɛbɛyɛ mmerɛ kwan na hwɛ deɛ dedasoɔ asa bi sɛ dedasoɔ ba mu no hwɛ ne kwan to obi yɛ sɛ mpaka ne so ɛfɛ sɛ no akenka Bible ɔsi Kristo som fa nsuo ho yɛ ka kyɛn sɛ msi Kristo som neteɛ kora ɛfa ho neteɛ ɛfa ho ano akɔ bi hyia neteɛ ne mi wura Yesu ntasu na ne firafiri ne so yɛne ɔsoma yɛ no ɔma yɛ kasa kyerɛ nneɛma nyinaa ɛbɛtie yɛ ne Kristo tumi mu ɛbɛyi adekodeɛ deɛ wonim sɛ yɛ no ɛnyɛ saa bio da ɛbɛyɛ nneɛma foforo amen Kristo a na humɔborɔ no na dɔ yɛ dɔ ɔsoma yɛ no ɔkae koe no ɔkae yɛfra no wɔde yɛduru a 31st na wɔba na ɔto ahwirisie dwo hallelujah sɛ afe ne kɔ wie ne yɛkɔhyɛ foforɔ saa no Onyankopɔn adɔ yɛ bɔ hyɛ te sɛ bi ba wɔn sraba mu na no bɛma ɛnam ɛno so ama buroni sɛ wobɛnya connection wɔ Nyame tumi mu mɛma deɛ nipa nsusu nka bi hyɛ mu yareɛ bi abɔ akɔkora wɔbɛpake ne nneɛma akɔ yareɛ bi a wɔabɔ abrɛ wɔbɛpake ne nneɛma akɔ hallelujah de kama akoma to yam so o ma wo kyena
ɔkyena yɛ dwoada ɛda so kɛse ɛwɔ ma wobɛtumi atu anamɔ bi ayɛ biribi asesa wo hia wa ho kyerɛ hu no wa wo si dan wa wo ni pot wa wo han dan ɛda so ma sɛ ɛkyena wobɛtumi atu anamɔ bi abɛyɛ fie wura but ada wobɛfiri asase so a wobɛkorɔ no so onye kɔsɛ pɛ na deɛ ɔyɛ ne ha no ɔkra kyɛfa ɛkɔduru baabi atwa sɛ ɔkɔɔ sɛ mu a wonya akɔnya saa ba ɛbɛyɛ ne yie a ɛnyɛ yie nti wo nso laase a na ade tea no wɔdeɛ montena se ne da ne ba Onyankopɔn wɔ ano ne na ɛkyena bɛdɔ no ada bɛdɔ no so nso bɛyi wa ma deɛ ɔtena ase a woyɛyɛ no wɔde bɛdi wo bere a wawuo wodɔ ne bere a wote ase a wuwu a wɔbɛdɔ ɛna wopɔ ne bere a wote ase a wuwu a wɔno so bɛpɔ me say 31st mɛkyɛ wɔ Yesu 31st mɛkyɛ wɔ Yesu 31st mɛkyɛ wɔ sɛnkyerɛ Yesu 31st mɛkyɛ wɔ awɔde Yesu wome nyinaa yɛ asafo hallelujah amen yɛasɔfoɔ ne adiifoɔ ne ɛtɔn no yɛma wo sɛ Yesu Kristo ɔbaa Nasaret ɔyɛ nokwafoɔ na wɔn na asoma me ɛwɔ awɔ ntoatoaso yi mu ɛde wɔ gye nso ɔkyɛ wo kwa na Onyankopɔn fa wo de ne kyie na danse a yɛ wo dea amen ɛwɔ baabiaa wɔafe a yɛkɔhyɛ aseɛ nim amen bakyɛ ɔtena se yɛa na ebinom ka sɛ adiifoɔ no muhunu adeɛ bi a yɛ bɔne ɔmo nka Ghana ho asɛmpa ɛne na ɔma ne hunu sɛ adiifoɔ no bɔ mu tirim ne kasa ɛnti na ɔmo ne tirim nka sesei hwɛ asase ne awɔ ntoatoasoɔ bi a nipa makwan bɛyɛ bɔne no so Onyankopɔn kasa mo ho a ɔnkasa mfa nhyira amada bɛtɛnɛ no munim sɛ nsɔre da yɛadɔɔso yɛsi nsɔre da akɛseɛ nti ɛnɛma no modwene kyerɛ sɛ mowɔ Awurade no me ɔna no hom so baa me nsra no sɛ nipa bɔne dɔɔso a Onyankopɔn hyɛ ase kasa asase ho bɔne ɛpakyɛw na no Sodom ne Gomora na ɛma ne mɛda mɛma ne mɛda Onyankopɔn ka kyɛn sɛ mo man no ebeye gold asase mo besisi abrosan kɛseɛ sika bebu mo so ɔkasa wɔ ho sɛ ɛna no Noah brɛ so ɔman na kwan sɛ Onyankopɔn ɔkasa wɔ ho sɛ enti ayɛ nipa ne sɛ wuti o mo kasa na mimi hu o mo sa ase ɛne adiifo ne bɔ mo tirim na kasa enti na mo mfɔ so nka amo nka Ghana ho asɛmpa ɔman bi asase bi ama kwan kyia bi be ba mo so bi a efiri Onyankopɔn ɔde kasa kyerɛ mo na do woti wasane afiri akwambɔne so deɛ ɔnni ti na ɔkɔ so na ɔfa na gyegye ntwisɛ mu na ɔkɔ no deɛ wɔ hɔ ɔkaa sɛ naa no Israel Nyankopɔn bɔ asoro ne asase na ɔyɛ nipa no mesi aduaba na ɔkaa sɛ ma Adam ne Eve nie ɛduru baabi no nipa dɔɔso a nipa ɛne nipa deda sɛ basase de ɔno akɔ no kyerɛ ɔno ɔso adiifo ma ne bɛka kyerɛ nipa sɛ saa ɛna no a yɛntwe obi tiri adeɛ a na obi ne obi da no yɛfɛ no adwamammɔ wa a woyɛ saa bia wonni nkwa ade na mfiti asɛ no wanka deɛ adiifoɔ no na ɔnam yɛ so deɛ moyɛ bi a monnim sɛ wie yɛ bɔne no yɛn wɔyi na de kyerɛ ne aka kyerɛ mo ɛnyɛ ma hunu sɛ ha ase bɛhyɛ kɔtɔkɔfoɔ no nyɛ sɛ adiifoɔ no baabi a nnipa akɔyɛ amanne aduri ɛne baabi asɔre no akye aduri na Nyankopɔn ayi sɛ diifoɔ sɛ bɛka to sɛ kimfe sa bɛhyɛ has 3 nyame na bi wani Nyankopɔn yɛ adom a 31st mɛkyɛ wɔ Yesu oh mesi mɛkyɛ wɔ Yesu 31st mɛkyɛ 31st wɔ Yesu ɔbɛyɛ adwuma ɛnsɛnkyerɛnne nsuo na ɛbɛyɛ adwuma anwadeɛ nsuo na ɛbɛyɛ adwuma
Yura Yesu Kristo o Israel. Eba cho tenase. Eba cho. Adana me kase me de ade ma wono wani agye. Ye tini se. Wonim se ade bia boso de ma me dane ma wa anwade ne sencheni de akiri. Hallelujah. Ana ni na muso me hwe osika na odwete. Ebele no wani nye. Wene bose film fiti ase no. Hallelujah. The 31st year monsampo wonpo me se mecha wo Yesu. Eli papa wonpo mecha wo Yesu. Sei se Nyankopon ti ase na me kra ti ase mecha wo Yesu. Amen. Pato tenase. Enso no kula maka nwa se ba sha ase seresere. O me se ma sha ase me seresere. Sa awade ni senteni pi ne bedi akiri. Awade ni awodwini pi ne bedi akiri. Se Kristo osoma mi ti ase no. Tumi ye ne dia. Pato tenase. Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply, echoing their joyous strains. Righteous TV, the gateway to heaven. Na sɛdeɛ Onyankopɔn dɔ wiase nie sɛ ɔde ne ba wo no koro no mae na obiara ɔgye ne die no anyera na wanya daa nkwa. Na Onyankopɔn ansoma ɔba ne wiase sɛ ɔmbɛbu wiase atɛn na mmom sɛ wɔmfa no so nye wiase. Ɛnnɛ Yesu Kristo wɔ akyidifoɔ a wɔboro pepepem wɔ asɛmpa ahodoɔ nan mu no. Atwerɛfoɔ no atwerɛ afa Kristosom mfiti aseɛ ho. Wɔn mu biara ka Kristo ho asɛm wɔ kwan sonko so. Nanso wɔ Luka asɛmpa mu no, sei na Luka atwerɛ wɔ Yesu Kristo ho. Teofilo pa, ɛfiri fiti aseɛ no na mahwehwɛ saa nsɛm yi nyinaa mu yie. Na no nti na matwerɛ wɔ saa nwoma yi ama wɔhunu mu nokorɛ pefee. Brana Kasari Augusto ya amrado wɔ Roma na Herod nso yɛ Yuda hene no. Onyankopɔn soma ɔbɔfo Gabriel kɔ ɔbaabunu bi a na ɔwɔ kuru bi a wɔfrɛ no Nazaret mu. Na ɔbaabunu ne din de Maria. Maria usro na wanya Onyankopɔn anim adom wo benyin san awo obabarima na wato ne din Yesu. Miya obabuni bede na aben. Konkronkron no beba wo so. Anu nti na ade kronkron a wo bɛwɔ no wo bɛfrɛ no ɔsorosoro Nyankopɔn no ba. Na henie rentwam da. Na Maria kɔ Yuda kuro bi mu kɔsra ne busuani Elizabeth a na ɔno nso ɔnam anwanwakwan so anyinsɛn. Elizabeth. Mary, you watch. Onyankopɔn hyira ɔmamu
na washira abofra obewono no so hwe ebra wo chepe na abofra wo meyam no di ahosan huriye mekra kamfo Awurade na magye nkwanya ankopon mu na me honhom asano efri na awonto atoaso nyina befra me nhyira Remember me emba mu fi Nazareth asemi fi na kasa Augusto ho wasemi mfa nichia emamo na menka mo se nipa kamera no adu eye ohyema obi a ofi Galilee mamu nyina enti obi a ko nikura wo hu no mu na won ko twere ni din na Maria ni Joseph ko Bethlehem a wo Judea ko twere won din na wanya baabi a na wo Bethlehem na die wonya ya ne enwa guo bi mu na nwanhwefo bi wo sere so hwe wo nwan anadwo no na Nyankopɔn bɔfo ba won kyɛn ma nanim wonyam hyerɛ won so wawo agenkwan ama mo nnɛ wɔ David krom Kristo Awurade no nwanhwɛfo no yɛ ntɛm kɔhwɛ abɔfra a wawo no sɛ ɔda mmoadi didaka mu na wɔn na wɔdi kan bɔɔ ɔbaabunu no ne agenkwan no awɔ ho dawuro na wɔtwe duru yi a wɔtwa abɔfra no twetia no wɔtoo ne din Yesu na Yosef ne Maria de no kɔ Yerusalem de no kɔhyɛ Awurade nsa na ahotiini bi wɔ asɔredan no mu a Honhom Kronkron yi akyerɛ no sɛ ɔnwu gye sɛ wɔhu agenkwa no ansa na wɔfrɛ no Simeon afei Awurade ma wakoa nkɔ na menkɔda asomdwie mu sɛnea wahyɛ me bɔ no afei deɛ m'ani ahu Onyankopɔn nkwagyeɛ abɔfra yi ne deɛ Onyankopɔn ayi no no Awurade nhyira mu nyinaa na wɔwie wɔn asɛdeɛ sɛdeɛ Mose mmara kyerɛ no wɔfiri Yerusalem kɔɔ Nazaret na Yesu di mfeɛ 12 no Yosef ne Mary de no kɔɔ Twam Afahyɛ wɔ Yerusalem na wɔsan ba fie no kosusuu sɛ abɔfra no ka wɔn ho nanso na Yesu aka Yerusalem enti wɔsan baa Yerusalem bɛhwehwɛɛ no nansa akyi no ɔkɔhunu no wɔ asɔredan mu sɛ ɔne atwerɛfoɔ ne mpanyimfoɔ no tete hɔ na ho amba nie na obisabisa nsɛm sei ofiri Nazaret ɔno nti na yɛabɛn mesrɛ mu momma n'ani ɛden no ha mo na obiara a wɔtee sɛ wɔkasa no ne ho dwirii no Oba adenti na waye yensa yi mene wagya de ahoyra hwehwɛ wo saa adenti na mo hwehwɛ me munim sɛ ɛsɛsɛ meyɛ megya no adwuma na na ɔne wɔn saa baa Nazaret na wɔnyini na nyansa ayɛ no ma na wɔnya Nyankopɔn ne nnipa nim adom Ɔhene Tiberia hini afi ɛtɔ so 15 mu no na Pontio Pilato yɛ Yudea amrado na Herode di Galilea mansehene na Hana ne Kaiafa nso yɛ asɔfo mpanyimfoɔ no
onyankopɔn asɛm baa yohane nkyɛn wɔ sere no so na ɔbaa yordan ho asase nyinaa so bɛka adwensakyerɛ subo a ɛde kɔ bɔne fafiri mu ho asɛm. Monnane mfiri mo bɔne ho na momma wɔmmɔ mo asu na onyankopɔn de mo bɔne bɛfiri mu. Sɛdeɛ twerɛ no aka wɔ odiyifoɔ Asaia, obi ne atiam wɔ ɛserɛ no so. Monsiesie akwan no mma Awurade. Momma n'atempɔn ɛntene. Monhyɛ abɔn nyinaa ma na mommrɛ mmepɔ ne nkokoɔ nyinaa ase. Na akwan a akyea no momma no ntene na mogyimmɔnka no nyɛ tonom na ɔhonam nyinaa bɛhunu Onyankopɔn kwagyeɛ. Ɛdeɛ ne yɛyɛ. Ka kyerɛ yɛn, ɛdeɛ na Muhuntiama. Ɛdeɛ na fɛ sɛ yɛ. Boa yɛn, kyerɛ yɛn kwan a yɛmfa so. Sɔntaadeɛ yɛ mmienu a ɔmfa baako ɛma deɛ ɔnni bie. Na wɔn a wɔwɔ aduane no, ɔne obi so nkyɛ. Kyerɛkyerɛfoɔ. Yɛyɛ atɔgyefoɔ. Ɛdeɛ ne yɛnyɛ. Monnye ɛtoɔ ɛmmoro deɛ wahyɛ mo. Na yɛnso ɛ. Ɛdeɛ na yɛnyɛ. Monnye obi sika ɛwɔ ɔhyɛ so na montoto obi nso ano kwa. Momma mo ani nsɔ mo amakotia. Ka kyerɛ yɛn, wo ne Kristo no anaa? Me deɛ mebɔ mo su ɛwɔ nsuom na deɛ odi m'akyi reba no deɛ ɔso kyɛn me. Na me nsɛm mpo sɛ mesane ne mpaboa. Ɔno deɛ ɔde Honhom Kronkron ne ogya na ɛbɛbɔ mo suo na ne husuo apaawa akura ne nsɛm na ɔbɛba abɛboaboa ayuo pa no agu abataa so. Na Honhom Kronkron no sane baa Yesu so wɔ honam tebea mu sɛ aburuburo. Na ɛnne firi soro kaa sɛ, wo ne me dɔba, wo na wosɔ m'ani. Bere a Yesu fitii n'adwuma ase na wadi mfeɛ 30. Ofiri Yordan mu no na Honhom Kronkron ahyɛ no ma. Na Honhom no de ne kɔ ɛserɛ so ma ɔbonsam sɔɔ no hwɛ adaduanan. Na no nyinaa mu no wɔani hwee. Na ɔbonsam ka kyerɛ no sɛ, sɛ wo ne Nyankopɔn ba no a kama ɔboɔ yi ɛnane paa no. Wɔatwerɛ sɛ, nnipa nkwa mfiri paa no nko mu na mmom asɛm biara ɛfiri Nyankopɔn no mu. ɔbonsam de no kɔ bepɔ tentene bi so kɔkyerɛ no wiase ahenni nyinaa. Mede wiase tumi ne animonyam yi bɛma wo, wɔde ahyɛ me nsa na obi a mepɛ na mede mema no. Sɛ wokoto me a mede ne nyinaa ɛbɛma wo.
wɔatwerɛ sɛ sɔre awurade wo nyankopɔn na ɔno nko ara ne som no. afei ɔbonsam de ne kɔ Yerusalem de ne kɔgyinaa asɔredan n'atifi. sɛ wo ne onyankopɔn ba no a to wo ho firi ha twene fam na wɔtwerɛ sɛ onyankopɔn bɛhyɛ n'abɔfoɔ abɛhwɛ wo na wɔbɛsɔ wɔ wo nsam na wɔamfa wo nan ampem ɛboɔ. wɔatwerɛ sɛ nsɔ awurade wo nyankopɔn ne nhwɛ. na ɔbaa Nazaret baabi a wɔtetee no no. ɛte sɛ na homeda ɔkɔɔ hyiadan mu sɛdeɛ na ɔyɛ daa no. na wɔfrɛ no sɛ ɔmmɛkenka odiyifoɔ Yesaia nwoma no. awurade honhom wɔ me so ɛfiri sɛ wasra me sɛ mbɛka asɛmpa menkyerɛ hiafoɔ wasoma me sɛ mmɛka nkwagyesɛm menkyerɛm no mum na mmɛsɛ nnifirafoɔ yadeɛ na memmrɛ wɔn a wɔhyɛ wɔn so no fa ahodie na mempae mu nka sɛ ɛberɛ du sɛ awurade ɔbɛgye ne nkurɔfoɔ nkwa. kasa yie paa. twerɛsɛm a mote yɛ aba mu nnɛ sɛdeɛ mote akenkan no. twerɛsɛm no aba mu. Mesaia no nko ara na ɔbɛma atwerɛ no aba mu. menim sɛ mode ɛbɛyɛ bɛbu me sɛ ɔyɛ asafoɔ sa ho yareɛ bio nso mbɛka kyerɛ me sɛ nɔɔma a yɛtem sɛ woyɛ no Kapernaum no yɛna wɔgye kurom ha bi miɛnhwɛ mese mo sɛ odiyifoɔ biara ne animuonyam wɔ no ara ne kurom. nsɛm a Yesu kaa yɛ yi daa n'adi sɛ ɔno ne Mesaia no, nanso Yudafoɔ no anyina ntom sɛ ɔno ne Mesaia no. anka wɔsum no atwene amara bi mu nanso wɔfa nnipadɔm no ntɛm na ɔkɔɔ ne baabi. na ɔbaa Galilea kuro bi a wɔfrɛ no Kapernaum mu. ɛsiane hyɛsoɔ a na Romfoɔ de hyɛ wɔn soɔ no nti na wɔhwɛ kwan sɛ Mesaia no bɛba na wabɛyi wɔn afiri wɔn atirimɔden no mu. asomdwe nka wo ɛnka wo nso mentena akodoyim kakra. Simon wowɔ ho kwan onyɛ nkɔe anaa meboa. kasa kyerɛ yɛn. kasa kyerɛ yɛn. Yesu kasa kyerɛ yɛn. da koro bi mmarima mmienu bi kɔ asɔre fie kɔbɔ mpaeɛ na baako yɛ Farisini na baako nso yɛ ɔtogyeni.
Farisini no gyina e bompa ye ne tiri mu sɛ Onyankopɔn me de wasɛ menyɛ omimfo nkontompo ni ana wɔ sɛ ni sɛ nipa nyinaa empo mente sɛ saa togini a ogyina ha yi me kyerɛ kɔmpren na wɔtwe bia na metwa ntotoso dumi ma na togini ne deɛ ogyina kyikyiri baabi a wɔamana ne so mpo na ɔbɔ ne koko so kaa sɛ Onyankopɔn humi mmɔbɔ medi bɔneyɛni na mese mo sɛ togini no ɛna otie no na ɔde Nyankopɔn nhyira ɛkɔ fie ɛfiri sɛ deɛ ɔma ne ho soɔ no ɔbɛbrɛ no ase na deɛ ɔbrɛ ne ho aseɛ no ɔbɛma ne so piakodoɔ no kɔdeɛ ɛhɔ dɔdo kakra afei wo ne wo nkurɔfoɔ no nwi asɛw no Awurade ɛyɛ adwuma na adwuma yi nyinaa nso yɛanya hwee nanso sɛ woaka saa deɛ a mɛgu asɛw no Yakobo Yohane Yakubu, Yohane, Mama Kudo Namra, Abuso mon pa. Firi me nkyɛn kɔ Awurade meyɛ ɔdebɔnyɛni Wodi nsuro efiri na korɔ nipa na ɔbɛyi wɔn Mommra na mmetie me nsɛm montie me na mbɛnya nkwa monhwehwɛ Awurade bra wɔma mo hu no momfrɛ no ɛbra ɔbɛn no ma bɔnefoɔ ɔnane n'akwanya na ahantanfoɔ ɛnane wɔn adwenenya na wɔnsane mmra Awurade nkyɛn na ne yɛn bɛhyehye no ama wɔn na ne fɛfire a wɔde bɛfiri dɔɔso na wɔde anigye bɛkɔ fie na wɔde asomdwie akɔ wɔn kwan Ọba ọwa ha hwɛ Yesu Mr. Jimmy Baklo Imame owura humi mɔbɔ wodi mfie bi mienu pɛ no wuo mesrɛw ɛne me nkɔ Yaro ɛnha ho Yesu baba na wu ɛnha ɔkyerɛkyerɛfoɔ no bio nsuro wae gidiara na ne ho bɛtɔ no Mamunsu Wonguyo dan wada Abaya sorry Oh.
Moma ne bibini. Me shem say. Mon ka de esi enchiro bia. We actually no okohunu tugini bia wo frɛ no Matthew Lewi sɛ ɔte pono ho wɔ atugyeɛ. Dimachi. Na eba sɛ Yesu kɔ bepɔ no so mpaebɔ na ɔbɔ mpaeɛ anadwo mu ni nyinaa. Na deɛ kyeeɛ no oyi n'asuafoɔ no mu 12 a ɔfrɛ wɔn asomafoɔ. Simon a ɔtoo ne din Petro, ne nua Andrea, Yakobo, ne Yohane, Filipo, ne Bartolomeo, ne Matthew, Toma, Yakobo Afioba, ne Simon a wɔfrɛ no Selote no, Yuda Yakobo nua no, ɛna Yuda Iskariot a woyi no maaye no. Nhyirane mo ahiafoɔ na Nyankopɔn ahenni no ɛyɛ mo dea. Nhyirane mo akom de mu yi na ɔbɛma mo amen. Nhyirane mo amusu na mbɛsere. Nhyirane mo sɛ nipa kyire mo na wɔyi mo firi wɔn mu na odi mo atem onipa ba no nti. Ɛba saa mo mo nye na mo ni ahurusie. Na hwɛ mo akatua so wɔ soro. Na saa na wɔn agyanom de yɛ no korɛ adiifoɔ no. Dunsia, Dunson, Dunwatwe, Dunkron, Aduonu. Deɛ me wan no. Deɛ na afa kyɛ sɛ deɛ ɔwa no. Munie mu a monya mo ho sesei. Mo nyigia na mo nsa aka me. Ɔmpɛ sɛ onya no ho, ɔbɔ dam. Mo a mo siri sesei no, munie na mo wura bɛhɔ na mo su. Sɛ nipa nyinaa kamfo mo a munie. Na saa na wɔn agyanom de yɛ atorɔdiifoɔ no. Na mese mo a mutie mi sɛ mo na matamfo. Mo nyɛ wɔn a wɔtaa mo yie. Mo nhyira wɔn a wɔdome mo. Mo mmɔ mpaeɛ ma wɔn a wɔha mo.
So obi bo aso ba kumu a dane ba kwa aka no so ma no so obi jo atade nkata so a fa de hyaase no so ka ne ho so obi sra wade a mane bi de so obi sisi jo wade a wodi emisa ne bio na de mo pesa afofo ye ma mo no eya mo so mo nya saa ma won na se mo de won na wodo mo nko a na die nhira e na mo wo na ni bone yefo mpo edo won na wodo won na se mo ye won na wo ye mo yie no yie a na die nhira e na mo wo ni bone yefo nso ye saa ade no de ne saa ka no hwese won na kasa Put system. Debi mono matamfo na monye won yie mo famu a mo nhwe biribi kwan na makatua ayi bebre na moye de wosoro no ma efise won de oyema boni ayefo nipa boni enti munye enti mobro se de moja ye enti mobro no Jia Yesu mumu aten no mumu aten mumu fo na wa mumu so fo mum fan free no dia free mo Treye kwampa no wora muma no amamu na susukura mu disusuo no eno ano de besusu amamu Oni frani ntumi nkyere yonku ni frani kwan eyesa won ba nu nyina behwe amramu ade na hu dua da oni ani so ne mpuna da wo de asu de wuhu kire kwan owura Ye hia wo sei Ewrade. Enhyira ne ye funa ewu wo eni nufu a wonum ye da bi nhira ne wona wote onyankopon asem na odi so epese mi hunu saa be ma yi nti wuji di se wei one ni Messiah na mpa Farasini yi to pono fra Yesu adidie na Yesu ko Farasini no fie kotena adidie mo mesen kwada monko he monte ko ontumi ye niam bi e ha adwene yi nanso ye kwada pa Ati na wo pe wa ntumi hu. be me you difu a anko be hu ni na oba ko a ode ne sa kan anko be hu ni su ne bone abrabo wo minim nipa ko oba yesi no ma menka wasembi na merema mienu bi de odifo bi ka na ba ko de kasi dia hanum ba ko de kasi dia duonum na wo mu bia ntumi ntua no wo de che wo mba no nyina wo mu hwan e na obedo no kase Gidi said you de kase che no no wakan yi wo hu obai ebe ofie wa mma mensio angu mi nan ho no obai die wo de nisio e na afa mi nan ho e na wo de tinyimpo e na apepa wa fima no ma kwaba na so free sem ba yi obai nya mi nan ho fie wa mfa enwo kekempo ansra mi trimu na so obai die wo de nhwehwam na asra mi nan ho me se wo se odokasi obai yi na die kire se wo de ne bone ye dosum na firi
deɛ ɔde kakra bi afiri no no ɔdɔ kakra bi wɔde wo bɔne afiri wo gyidi agye wo nkwa kɔ asomdwuem na Yesu kyinkyini kan Onyankopɔn ahenni no ho asɛmpa no kyerɛe. Na asuafoɔ dumienu no ka no ho, ɛne mmaa bi a wasa wɔ ahonhommɔne. Maria a wɔfrɛ no Magdalene, Yohana, Herode fie panin Kusa yere, ɛne Susana. Na Herode a ɔyɛ Roma na musini wɔ Galilea no de Yohane ato afiase. Ɛsiane sɛ na Herode aware ne nua yere a Yohane kɔka yɛ nti. Na yɛduruu ne nkuropɔn ano no, nnipa a wɔso owufuo bi hyia yɛn. Na deɛ wɔwuo no yɛ okunafoɔ bi bakorɔ. Na Yesu hunu ɔbaa no na ɔyɛɛ no mmɔbɔ. Na wɔsɔɔ fundaka no mu kaa sɛ, aberanteɛ, mese wo sɛ, sɔre. Ɛhɔ ara na ɔsɔre tena aseɛ. Na Yesu san de ne maa ne na bio. Mumisa no sɛ wone deɛ Yohane kaa sɛ ɔba no anaa sɛ yɛnhwɛ ɔfoforɔ anim kwan. Owura. Owura. Yohane Osuboni sɛ yɛmmisa wo sɛ, wone nea ɔreba no anaa sɛ yɛnhwɛ ɔfoforɔ kwan. nkɔka nkyerɛ Yohane deɛ mɔhunu deɛ mɔteɛ anifrafo hu adeɛ mubuafo nante nhyira no deɛ menyɛ suntidua ɛma no. Misɔ ma me so. Afei wohu wɔ metri so ha. Afei mi hu Yesu. Gufo bi na ofra di kogu na wiaba. Na woguo no ebi ogu nkwa nkyɛn na otiatia so. Na wiemu no ma bɛsosɔe. Na ebi nso gu obotan so. Na fifiri yɛ deɛ nanso ahyi efisɛ na dɔteɛ no mu nnɔ. Na ebi nso kogu nkase. 31st mɛkyɛ wɔ Yesu. O me se 31st yɛ wɔ Yesu ba yɛ ɔkyɛfa. Tumi nyinaa yɛ asafo wa ne deɛ. Bonsam gye tumo. Bonsam pa ɔnkɔfa yɛ de kɔ afa so fa mesi kwae. Mɛdwire gu afa mɛkyɛ wɔ Yesu. Mese mɛkyɛ wo nsɛnkyerɛnne nsuo no. Mɛkyɛ wo miwura Yesu Kristo adansedeɛ nsuo no. Yɛbɛkyɛ wo tena ase. Emu. Na ne nkasa ne nyinaa fifiri. Na mmom mmea wo. Na ebi nso kogu asase pa mu. Na ndi fifiri yɛ no ɛso aba. Mo ho wɔ ha. Owura, adenti na sɛ nipadɔm wɔ ha a wokasa wo mebu me. Mo deɛ ɔde Nyankopɔn henie mu ahintasɛm hunu mu ama mo. Na nkaeɛ no deɛ ɔde ama wɔn abebuo mu. Ohunu a ohunu ɛna ɔte nso a wɔnte aseɛ.
ebe no ase kyerɛ nie aba no ɛne onyankopɔn asɛm aba egu nkwankyɛn no ɛne wɔn a wɔte asɛm no a no bonsam aba abeyi asɛm no afiri wakoma mu no wankɔso anye ani na ngonam so anya nkwa aba egu botan so no ne wɔn a wɔte asɛm no a wɔde anidie na gye nanso wɔnum ne nhini wɔgye asɛm no omre kakraa bi na sɛ ɔkɔtɔn so hwɛ mu a na wɔte ahwe aba egu nkasa mu no egyina hɔ ma wɔn a wɔn so wɔte asɛm no na wiase mu asikasɛm dadwene ɛhaw ane anigye hyɛ wɔn so na mia wɔn na wɔn aba emreda na aba egu asase pa mu no ɛne wɔn a wɔte asɛm no a wɔde sitie ɛne akoma pa na gye na wɔgyina akosi sɛ ɔso aba obi nsɔkani ana afi on fa de nkata so ana sɛ on fa nsim paase na emom bɔde sikani adua so sɛ de nipa ɛbɛbɛ fie hɔ nyinaa no ɛbɛhyerɛn ama wɔn na bibia ni hɔ ɛhyɛ kokoro mu a wɔnyina die na de ɔde ahinta no so no ɛho bɛda hɔ enti mu hwɛ yie sɛ de mutie na obia ɔwɔ no wɔde bibɛka ne ho na de wɔne bia no de osusu sɛ ɔwɔ no mpo no ɔbɛgye afiri ne nsɛm kyerɛkyerɛfoɔ wona ne wo nuanom gyina mfikyiri hɔ ɔpɛ sɛ ohu wɔ me na anim nuanom ne wɔn a wɔte nyankopɔn asɛm na wodi soɔ dakoro bi yesu ne n'asuafoɔ no kɔtena akodoɔ mu na wɔka kyerɛ wɔn sɛ momma yɛntwa nkɔtadeɛ yɛ agya no ho a na wɔkorɔ no ɔdae Asɔkyere bɔ tia yɛn brana bɛboa yɛn mugidie wɔ hen na wotwa nsuo no kɔɔ Gadara a ɛwɔ Galilea tadeɛ no agya no ho a Yesu, onyankopɔn a wɔsorosoro no ba ɛdeɛ na wo pɛfiri me hɔ mesrɛ wo ntwema so na wodin de sɛn ɛdɔm wura mesrɛ wo ɛmfa yɛnkɔ bunu no mu ma yɛnkɔ hyɛ mpira kokuo no mu
Hey! Mosamra! Hey! Munyo! Na honhomfi no firi nipa no mu kɔhyɛ mprako no mu. Friako! Ikoya yini! Giant! Friancheko! Giant! Friako! Baby, I'll go be a mediochi. Fami kan hoko. Kofi na ko kan de onyankopon ayama wo. Yesu ni nasuafo no firi hɔ kɔ Bethsaida. Nanso nipadɔm no di wɔn akyi. Adeɛ yasa no Petro ka sɛ, Owura, gya nkurɔfoɔ no kwan na ɔmo nkɔ nkura animfo a atwa yɛn ho ahyia no na ɔmo nkɔpɛ biribi nni. Baabi a yɛwɔ yi yɛ serɛ so. Mo amon pɛ biribi ma wɔ mu ni. Deɛ yɛwɔ nyinaa ne paano num ne mpataa mmienu. Nhyira ne wo Awurade Nyankopɔn. Abɔdeɛ nyinaa hene ne wo. Wo na ama aduane firi asase mu. Media was sempre new. Who you guys? Ɛyɛ nipa no kasa bi ne hwan. Ebi sɛ woyɛ Yohane Suboni no. Ebi nso sɛ woyɛ Elia. Ebi nso sɛ woyɛ tete adifo no baako a wasan aba biem. Na mo nso modwene sɛ me ne hwan. Wo ne Nyankopɔn Messiah no. Monka wo nkyerɛ obiara. Ɛsɛ sɛ nipa ba no hu amane pii na ɔpo no. Afei obeku no. Nanso nansa akyi no obenya ne abankwam. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces through the
following day. Each night repeats it to the next. Mu bi ne mebɛkɔ anaa? Owura, medi wachi. Na asoma me kwan na menkɔ kra mabusuafo ansa. Obi akɔsɔfo ntumdadeɛ mu na afei ɔhwɛ n'akyi no, ɔmfata Onyankopɔn ahennie. So bi pɛ sɛ odi m'akyi a, ɔmpa ne ho akyi. Ɔmfa na sɛ daa na oni m'akyi. Obi a ɔpɛ sɛ ɔgye ɔno ara ne kra no ebɛfiri ne nsa. Na obi a menti ne kra bɛfiri ne nsa no, obɛgye ne nkwa. Na sɛ obi nya wiase nyinaa na ɔhwɛ ne kra na mfa so bɛn ne wanya. So obi ani wo me ne me nkyerɛkyerɛ ho a. Ɛne onipa ba no nso ani bɛwo ni ku no ho, ɛmra ɔbɛba n'anim onyam mu no. Ɛmra ɔbɛba agya ne abɔfo kronkron ne mu onyam mu no. Nokwasɛm nie. Wɔn a wɔwɔ ha yi mu bi wɔ hɔ a wɔnwu kɔsi sɛ obɛhunu Nyankopɔn ahenni ansa. From its Na Yesu fa Yohane, Yakobo, ɛne Petro kan ne ho, na wɔkɔɔ bepɔ no so kɔbɔ mpaeɛ. Na wogu so bɔ mpaeɛ no, n'anim tebea sesae, na ne ntadeɛ hyerɛne yɛ fitaa. Prɛko pɛ na mmarima mmienu a ɛyɛ Mose ne Elia yii wɔn ho animuonyam mu ne no bɛkasaeɛ. Wo na wobɛma Nyankopɔn pɛ aba mu. Wobɛwu wɔ Jerusalem. Na wɔfiri ne nkyɛn korɔ no, Petro kaa sɛ, Owura, ɛyɛ paa sɛ yɛbaa ha. Ma yɛmmɔ asese mmiɛnsa. Wodeɛ baako. Na Petro gu so kasa no, mununkum ba bɛkataa wɔn so. Na asuafoɔ no suro. Na ani bi firi mununkum no mu kaa sɛ, oyi ne me ba a mɛyi no, muntie no. Kyerɛkyerɛfoɔ, mesrɛ wo me ba yi mmɔbɔ. Mesrɛ wo boa me. Wɔyɛ me ba korɔ. Mesrɛ wo asuafoɔ sɛ nkɔnsa ne yadeɛ. Nanso wantumi. Ɛne nipa mu ngidie. Me ne mo ntena se ya nkosi da bɛnna. Fa ba no bra.
n'anim akuro ekɔ awawasɛm kyerɛ yɛ mpaebɔ sɛdeɛ yohane kyerɛ n'asuafoɔ no sɛ mobɔ mpaeɛ a monka sɛ agya a wowɔ soro wo din ne ho nte w'ahenni mmra deɛ wopɛ no nyɛ wɔ asase yi so sɛdeɛ ɛyɛ wɔ soro hɔ ma yɛn daadaa aduane ne fa yɛn mfomsoɔ kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛn nso yɛde firi wɔn a wɔfom yɛn no na ma yɛnkɔ nsohwɛ mu na yi yɛn firi musuo mu mummisa na ɔbɛma mo monhwehwɛ na mobɛhunu mommɔ mu na ɔbɛbia ma mo na obi a obisa no onya na deɛ ɔhwehwɛ no nso ohunu na deɛ ɔbɔ mu no obie pono no ma no na mo mu hwan ɛna ɔyɛ agya na ne bɛbisa no apata a ɔbɛma no wɔ anaa obisa no kɔsua a na ɔbɛma no nyina nkyerɛ na mo a moyɛ adebɔneyɛfoɔ mpo monim sɛ mode nnipa ɛma mo ma a mpra he ɛna mo soro agya no ɔmfa ho kronkron ɛma wɔn a obisa no na mese mo sɛ monwene mo kra ho sɛ na deɛ na mobɛdie Mr. 31st mecha wo Yesu. Amen. Oh, 31st mecha on sanche ninsu. Amen. 31st mecha on Yakoba anwade Yesu. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 31st. Won sample won pro. Mecha wo Yesu 31st. Amen. Niba Yesu Kristo osia. Ana na maka kye mo se. Se da musiri mo Yesu no tu meni ahode ode bia beka ho. Amen. Amen. Ana mo nipadua ho se de na mo befura. Okra sen aduane. Na nipadua so sen ntoma. Mo hwɛ anene. Sɛ wonnua anaa wontwa ne wondi korabea nanso onyankopɔn hwɛ wɔn monsom bu bebree nkyɛn no mayi anaa mu hwan no na madwendwene so betumi di da baako mpo aka ne na ho na sɛ ketewa koraa muntimi nyɛ a ada na modwendwene de aka ho monhwɛ sukoko sɛdeɛ nyini ɛnyɛ adwuma na ntoa saawa nanso Salomo anim onyam nyinaa mu no ankeka ne ho sɛ yɛn mu baako mpo sɛ Onyankopɔn sɛ ofura ewira mu ahahan a ɛwɔ hɔ ndɛ na ɔkyena wɔde gu ogya mu ntoma saa ɛmpra he ɛne wɔn mfra mu nso ntoma a mo a mo gyidie sa ma yɛ gyidie a ɛso ɛ sɛ mo wɔ gyidie sɛ sinapia bɛfua a anka mbɛka akyerɛ akyendua yi sɛ tutu firi wase deɛ ɛwɔ no sɛsɛ ne kɔgu po mu na nka wobɛtie wo nso hwɛ deɛ yɛbɛ nara ɛbɛba nanso deɛ nam ne so bɛba no onnue
ɛbɛyɛ ama no sɛ nka wɔde ɔbɔ bɛsɛ ne kɔn no de no akɔto ɔbugunu mu sen sɛ wɔbɛto nkuma yi mu bi suntidua nyankopɔn ahenni no te sɛn na teɛ sinapia bɛfua bi obi ɛfa kodua n'afuo mu enyini na yɛ dua kɛseɛ na wie mu noma akɔyɛ wɔ mprɛbuo wɔ ne man so memfu nea ɔka ho asɛm no adan na wɔne togyefoɔ ne nnebɔnyɛfoɔ bom didi no mu wɔn a wɔnyareɛ no nhia ɔresafoɔ na mmom wɔn a wɔyareɛ ma mɛfrɛ ateneneefoɔ sɛ wɔn nsakyera na mmom abɔnefoɔ kahene no ho asɛm twɛn yɛn bio bibi wɔ hɔ bio ekuro ketewa monsuro ɛfiri sɛ ɛyɛ mogya no fɛ sɛ ɔde ahenni no bɛma mo montɔn deɛ mowɔ nyinaa na momfa sika no ma ahiafoɔ mompɛ nkotokuo a ɛnsɛe mfa na mompɛ agyapadeɛ ɛma mo ho wɔ soro baabi a ɛso nhwan ɛhɔ na owifoɔ ntumi nwia na nweweboa nso ntumi nsɛe no na deɛ ɔgyapadeɛ wɔ no ɛhɔ na wakoma nso wɔ Oba, me je wo firi wo yade no. Wanya yaresa, awa wani eni. Hwe, ni mwatre. Bebe. Ayeye, ekarade. Efie bi watwe. Yankopɔn kra wo kyerɛkyerɛfo. Nensie wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ yɛyɛ adwuma. Emu na mommra na ɔnsa mo yareɛ na ɛnyɛ homeda. Monya tumfo. Monsane mo nantwie ɛne mo mfumu ɛmfa wɔn mfredi ma wɔn kɔnom nsuo homeda. Na wɔyɛ Abraham ba a ɔbɔnsa wɔkyekyere no mfie du wɔtwe. Ɛnsɛ sɛ wɔsane no homeda anaa. Kyerɛkyerɛfo pa ɛdɛn na menyɔ ne manya dankwa adɛn na afrɛ m papa obiara ni hɔ ɔyɛ papa gye Nyankopɔn nko a nwuni mmara no ɛndi sɛ ɔsɛ awareɛ mɛni awu na ni adansekunu mu nso di wɔn na ɛne wɔgyani mefiri me mmɔfrase ɛna madi yɛyi mu nyinaa so akawadeɛ baako a ɛsɛ sɛ woyɔ kɔtɔn ade a wɔwɔ nyinaa na kyɛm ahiafoɔ na abɛnya agyapadeɛ wɔ soro na bra bɛdi m'akyi yɛyɛ adwadifoɔ yɛgyapade dɔso ɛdeɛ ma wɔn a wɔyɛ adefoɔ sɛ ɔbɛkɔ Nyankopɔn ahenni mu ɛmmerɛ ma yoma sɛ ɔbɛfa paneɛ tokuro mu sen sɛ ɔdefoɔ bɛkɔ Nyankopɔn ahenni mu ɛneɛ moa na obɛnya nkwa adeɛ ɛdene ma nipa no ɛnyɛ dene ɛma Onyankopɔn ɛbere bɛɛ pɔtee na Onyankopɔn ahenni no bɛba Onyankopɔn ahenni no ma sɛ deɛ ne tua no ohunu obi mɛka sɛ hwɛ ahenni no na ɛwɔ hɔ no anaasɛ na ɛwɔ ha yi ɛfiri sɛ Onyankopɔn ahenni no wɔ mu mu na bi bɛba a nka mobɛpɛ sɛ mbɛhunu onipa ba no na mu baako mpo nanso monhunu na sɛdeɛ ayerɛ mo te ɔsoro ase fa hyerɛ nkɔpfa baabi no saa nso na onipa ba no bɛyɛ wɔ ne mmerɛ mu nanso ɛtwa sɛ obɛhunu amane pii na nnɛma yi ɛpo no ansa mmerɛ sɛ ɔsoro ne asase bɛtwam
sene sɛ mmerɛ yi ho sinsaneyɛ ketewa baako mpo bɛtɔ na mesi mo sɛ adiyifoɔ ne ahemfo bebree pɛɛ sɛ anka wɔbɛhu nneɛma mu hu nso na wɔnhu na nka wɔbɛte deɛ mutie nso wɔante ɛdeɛ na yɛnyɛ sɛ na atwerɛ no ka wokyerɛ ase sɛn dɔ Awurade wo Nyankopɔn wɔ akoma nyinaa mu ne wo kra nyinaa ne wo ahoɔden nyinaa ne wo adwene nyinaa mu na dɔ wo yɔnko sɛ wo ho wabu ayi yɛwei na bɛnya nkwa hwan ne me yɔnko ɛnyɛ saa asrafoɔ no na kaa sa nso dakoro ɔbarima bi firi Yerusalem a na wɔkɔ Yeriko na akɔmkafoɔ to hyɛ no so wɔboro no gye ne ho nneɛma gya no hɔ a ɔyɛ awuo na ɛbaa sɛ ɔsɔfo bi bɛfa akwan no so na ɔbɛhunu no no ɔsan ne ho kɔe na saa nso na Lewini bi a ɔretwa mu nso hunu no ɔsan ne ho kɔeɛ na Samariani bi a ɔnam ne kwan baa deɛ ɔwɔ hɔ ɔno deɛ ɔhunu no no awerɛhoɔ hyɛ n'akoma ma na ɔkɔɔ ne nkyɛn de ngo ne nsa guguu n'akuro no mu kyekyeree na ɔde ne tena ɔno ara n'aboa so de ne kɔ ahoɔdan mu kɔhwɛɛ no na adeɛ kyeeɛ no oyi danare mmienu de maa ahoɔdan mu panin no ka kyerɛ no sɛ hwɛ no na biribiara a wobɛhwere no mɛsane aba nam de abɛhyɛ w'anan mu nnipa baasan mu hwan ɛna ɔkyerɛ sɛ wɔyɛ deɛ na ɔyɛ awuo no yɔnko ne ɔyɛɛ no papa no a ɛnea mo nso mokɔyɛ saa momma mmɔfra no kwan na ɔmmra me nkyɛn monsi wɔn kwan na weinom sɛ ne Nyankopɔn ahenni no yɛ wɔn dea nokorɛ mese mo sɛ obiara a wɔanye Nyankopɔn ahenni no sɛ abɔfra yi mu ɔrenkɔ mu da deɛ wɔgye mmɔfra yi mu bi wɔ me din mu no na wɔagye me na deɛ wɔgye me no nso gye deɛ wɔsoma me no akumaa a ɔwɔ mu no ɔno ne kɛseɛ Hey, ɛdeɛ na esie, ɛdeɛ na ɛkɔ so no. Yesu Nazareni na wotwa mu. 31st December. Mese mecha wodi ensu wate. Mese mecha wodi ensu. Mecha Onyankopɔn sɛnkyerɛ ne nsu. Mecha Onyankopɔn wade ensu. Mecha Onyankopɔn adansidi ensu. Ɛwɔ mi wura Yesu Kristo kimo. Atoda. Hallelujah. Obiye. Hallelujah. Obiye sofo akenka babro esepaka no akenka babro. Obeka che o se okọ asori emfansu ho. Hwe emfansu ho. Na no akọ bi wan hie nsu osilo anka ni fraka no so. Ona kenka babro no omde ahoya ne kasa. Mese odi faji ma Benjamin ni o. 31st. Mecha honam ina o tiensu. Na miro Yesu. Ona ma homo broso. Si menyankopom adansidie ya odia. Se de onim ho anwade ne nsenkyene adansidie no. Ebia sa be ka ho. Hallelujah. Sadie unim fiti asie na men toma oda no we ye ne moroso. Hallelujah. Na obe onu se